di fatira womo brano ye wadwuma se wo bambofo a wo ye adwuma nanso woni suro na wo mfa kwa bi so nka se we ye wei entu fa kwa bi so ama ne nsam wo ye de na we ne saa na wo wani nyine ho no wono so ne nsam aye nwono ekoba ne saa entwa yie na wo guso a wo kasa no an wo kyase da bia bambofo nkai se Ghana fo mu akontabuo bi de maye na yenso so ne ye hwede wono mu ye so na yetumi asigina ye aka nsempa ne nsembone ede afa wo mo ho wo bra mampani na adoda nko akufo adugu so a wo kasa no na wo kuta apaso a wo ten homam awo posi atena ekase won krampopuri mantamo enwuma bi a wono de atintim so aye ebi a renovation works asa bro maye ye nyina CID atena ye wo ho na dan no ho akokwa baabi sia adwiri baabi sia tutu baabi na nso agina mu dodo nyina o ma renovate ne fefe kama kona ama sese udru nkraposi atena ekase wo ho a pani ko hwa da agye ni puso na wo ye wo tin homam nyina no na ebrekro na wo gina so ede eye 600 motorbikes ya wo kire se wono mo de abro wo mo ama bambo agina tukuo no ene eye no batatabrom twene kankan sampanifo ne ba se ya no mudu o mani mu da wo mo kwa haba hasi hafa hasane haba be ye dai eno da nchane a wo de Toyota Hilux pickup ibi eno nso so nsia ana de kwama wo mo ana sa amokazi ka mtunwa sa tidie ba ensuro obati no de buba tokuro de bohwa bia mu obewura kwaye mo baba wuram odi bi ekwokoche wo mo na mampani guso a wo kasa no an wacha se posi dwuma ni wa Ghana ni ho posi dwuma ni ho enti adwuma won ma beye de aboa wo mo gina so mo kasa no aposi fo ne hwa so ye no mo mansiesie mapantimi no na wono so bebo mo tiri do ma no pa wi anwumna na joda suom di o mo hia bia no wo de beba abekọ wo mo moa ama posi dwuma na ye de na mom wo mo hwa ma setena yie pa aposi fo di nya de baby a wo mo bekoso mo kwaye adwuma no wo mo nya adwuma no wodo so na Ghana fo ehwe ebusuafo ye to akasie ne so ewo ensem fufuro mom na osofo abede akira wono na hwe akwansra anwene e na afei amane eso eye owura mark okra komante wode ensem atodwa na wode ade srepa na esese hubehia se na no ahemfo wono mo ene wona hwe ye no ekabomu na wono ebo na ne efe ne tourism yetimi pagam ema ne konkan ewo oman Ghana mo wo chema wono na hwe ye no wono ma ye krado se won botaye nti ohodom no mbedru ho na so mbedru ho dia na nanom firi mu a enye yie enti wo se wonom se omode hihye papa gua kwan mu a ebebo esanse bebe bia da e wo man Ghana mu nom wonom e wa mamre ne amane aye obodan na die wonom wo bibia manfo betimi agina so abehwe ama aboa mesikasam atwumi akonkan osofo be de chie di sansem itudwa ebra na afahya sununku bi ekoso ewo amana se ye no wo ayenso no mensimom ewo epoe mantem no chiremu a eye bomu kire koko festival ebre di kan kura ni omunya bi da wono bom achaye na nya sam keto akura na wo kire se sa afahya we se ya fahya aboye man patam ho de dodo no a ne ba ye de anigye osebo ahosepebe kabo mu ema wo mu edi yem wo se wo mbota ne se obeboa ama empuntunwuma enkan kro ye mo ehhehwe ne botam ho no won sa betumi aka na bra owura mark okra komante ekasa ena wo twum se local festivals say ya no ena mo hwehwe o ma no obi akreti bi na o mo diaba na o ma celebrate na chese ne manyina atumi akonkan na bra dwumede no ekoso no ene asa fashion entade ahodo mo da na die enwum ahodo nnuane ahodo mo no ayenom na esewani ense okachre owura mark okraku mante. Gradually the global village agenda no it's affecting almost everybody's culture, but that is why nananom asede se na won kitamu da ona be pem ne se wo bo ho ban ese bo nananom ba so ne ese support nananom ene ti mamumfo no na yetumi bo yen culture ho ban enya sa dia wa mo ho ban a ministry na dwuma ne se festival bia organ bia no asset of the country I between the domestic tourism and then international tourism. It's for us at the ministry every festival, not just this one festival bia organ bia no yen due to say be support na let me attract people to travel internally and not internationally.
Mark Okrakumante wano Deputy Minister for Tourism and wakasada nuachino and DC ya wajiramu ewa mpatam honmo nyamfo Josephine ewuku ansa inkum wano so ebo abana baso bana nma baso so amode afashe we say aba na wochema abanu gusua mpuntunyuma wo ye nneoma hodo ebeboa mana nanma setena so atumi akwankan de aka ne se nananom so ebehso aban no asene say so no kwia ne endodo na se kwafo no dom no ban wie na se omu ntimi nya car because kwan ne nya car bia so ma we ba kwa price of ma na ora ti mama nyame adom se na me kan yeso no ye nsa mu menum ka sei kwan bia na efre no apewa wase akwan no de me kwa me kai me ntimi nko nyame adom yetimi akograde ho nyina ye graveling na ma enne Baby to say, Owusu wase, Honso ye, asan de ani akira amanase budu ayekoko so ha, eno so ye guso ye fi ho wie pe ye de ani be kira amanase ahwana benya ade akọ aboabo kwan bebe ye bridge no ye kwakoye Honso road no. Ne krakra mu enajase hene ye wo amanase wodi bi eto aso Dr. Nana Ado Asiedu date ye odikan. We no Bomuche Koko Festival afasha sonko modi ahihye so ewo poemantama osofo ya wono osofo be de che no na kwansra na afi anwene ensem hweso amanase na dwade nyina koso a yensu no mansi mu kopiase e de ensem twefo so koya de si ye bia no worum ebo yemu amane arofo na ye to mo nsam no so a na ye kwa pomden atena ye ho swofo dat na ye na no yo no nyamfo eye kwaku AGYENKWA na sabre wonum afrase a emofra wonum mfie no wo be se mfie mienu ede kro wo malaria mpane na wonum kirese sa mpane ye nipa ne bi se ebie won sunsu anso bone bi adache ede wo ha bebre mofra no no kwasem bie ni wewom ade ne bambo na no hyepa ana wo mahwa so ne so hu agye di se ampa ebeya ade ebebo mofra no ban a ankofa oyone bia mfa mra mofra no abrabo eti sabre wo koso akai wo manfo se panie ne de abapa entu te se wo base ya woni bia susuma ne hawo ana wo wofo ne eba ofie na aba ho yini bra ni afa panie ni ntria na dwe malaria na budodo ana malaria so no bu akonta hwekwa ye fa so a ekum ni padidi pati na nanom nsia do a eya ade a ano ohye anu nti na sabre mo ye ne se wo mo ntena ho ma nyansa mehu yanka ni aduro enti ye free sabre ya so ano na nam so ede aboa we nyina gina dwumadie fa mpane ye hu enhyehye ye ano ono mo tretre mu ekyerekye nsem oboa hwese betumi atumpon ewo sunwan boroma ntam ne mo na senti a wode atoso o se malaria vaccine for additional treatment anu nti yanko na yenkotie won mo nyamfo kwaku AGYENKWA yase nyina nkamu atwabasakomu ayehwehwemu bebre sabe ya ebenya adura ebetumi yase malaria na sekura yamya dawa adono bi afiase aba na science for ye drobia e fa ko ya try ayehwehwemu bi no na sawe no mo nyina bayabi be Africa countries biasa Ghana Malawi ni Kenya Ghana approject my for penny for at the animal immunization for at the animal this is been on penny for Canada I don't walk rasa be female second finani I'm sure my chest don't walk as well as here Anwachi na Dr. Patrick Kumabuajia ono so ye Director General de Ghana Health Service ono so de nchemu ni beto aso efa sa malaria pani a won mu wei omo se ebeboa atemofra malaria kum omo so na mamofra na pomden en wo bu akonta ede akire awofo se malaria pani no emofra no wo fitibira won wanya bosome poripoli nsia na won ma wo first dose no second dose no wa bra won mo enya bosome beye se edu nwoche na won mo awo no saa
ɛna ne final dose no ne nkeka ho akontabuo wɔde ne nyinaa ɛtato yɛntie bi. And serves as an opportunity to deliver other life-saving interventions such as vitamin A supplementation, distribution of insecticide, and malaria vaccine reduces the number of times a children gets malaria, including severe malaria, and reduces the child. Vaccine, a medulla, malaria, say I also and a sansuti, a malaria. And also a child already a trial. A child who receives the malaria vaccine may still get malaria, albeit with reduced chance. It is therefore essential to continue with other preventive measures such as sleeping under mosquito nets every night and throughout the night. Adafo Dr. Patrick Kumabuaje na mote se worker say no nyamfo kwakwa adima meno malaria pania abaga na sabrede omo chese wo mofra ndi abo mo ho bae entima awofo ni nsuro se bekum mofra na na se benya nsunsuaso boni bi wo mo aso ahwe wo mo fiti prekope emfa duro mewa akola wonim ne ho hwe no onkopa asem emfam re from 6 months to 2 years upwards. I don't think it's better 5 years. Okay. Almost malaria na dos na sa treatment net no mo ka the same for them. Na Ahura abey ya wo mutra na dem na ho meti enye ahura bre sa net no eti na bibi na kamera ba na ye ko ye nkro nketu ani mu a wono ye becheche masen obekọ no de age de board fuo ho ene de bank fuo emponche bewe eti obakọgi net na busuamu de nyoma kekasi anim na omo de aye garden na duro na wo mu no so e kan ho na ho hyehye na wo sa keka wo na amanfo so mo be use no pa de nyame hu ye mobo senka bo betimi aye offer ba akoso ampanifo nka ni beje on say your countries ni bo ho a enumre be 6 no ye wo wiemhye bi anasa drones bi a spray wiem no nanka ekum because na ntontom no mo fra brosan nyina o afia ntontom kan no mu ni ma brosan fu e se nya na dwompo na ntontom no mo yi nya na dwonko a wo be hu na to ahye se koso na do de se ko wa chu bi tutu bi hu na me ka se wansena hai ntontom na ye kese kese wa ntontom betwo what yes ye wo sa ntontom betwo na wa wo hwe me na ntontom wa kese wa se na hye bag mu si wa hu what yes ye enti we de wo mo hwe no mo nya we abaka no drones ne de na nkofom a enya Ghana ha ye nyempania wo tutututu sa minim individuals bi a uko fie a ebo 6 a na omo spray compound ni nyina enti man tuntum nya kwan enko enti senka omo ya we pani aya kaye bebu kwa konta cho embe show na nka mo de bibi sa aka ye ho wo ho na mo spray wie mu a ye ni aya tra sa pani ye wo no na ye nso so ye de abo e ho ba won tonto na ese ntontom no omo matiate so omo adun so omo mfiti omo sorosoro omo ka ba so omo nyina ye mpo atwa nko ye friend ntontomadure na abebe ba edie ha bu ho ma waso wo de so ba ja so omo suro na omo di mu afusa ne eno kwa de mo wura no mami jai omo timi ye o jai no mo ye no ye friend wo ye me na me ye kese ese duro ne mu bie no ho etimi wo mo eti sen company fo be ye sa dia ye kan ye fertilizer de ba wo mo what you say wo so do na mali ni prom ye mompa ye bia brako na ne momba ye ama ye jo ye mompa ye sa na mrem abusafo ye toa ensem no so na ye kwakopiem e wo mfimfin mantem adesuafo a won mo gentete ye ko suku ahodo wo hodo mo na wo mo kasai wo mo nyina fo mo ho adwene esanse todo no mo ko twa so hwe na se basai a na we ya fere nwanko utwa ye se ne enne metika mu a meba na ma me bi kire se mayiwa miensa bi a mo te wo mu fie achi wo mo ye namfo bom na resource ne ba ye no wo mo nyina de oyi kese 37 38 39 say wo mo nyina mu bia de ho no ma enkrofo passport mo pe admission ne ka ho no wo mo de obukọ bie wo mo tifie do mo dwene wo mo wo mo hu so mo ko sanse wo bia de ho no ma suku no nya bie e na wo twabo wo mo se mo nko suku nko sua de no de mo de ko ye adwama na mo de tu mo no mu se tofe ene se ho resource e na mo nya no na adesuafo a wɔn mo wɔ mfimfin mantam kyerɛ sɛ wɔn mo ahyɛ hunu sɛ borɔfo yɛ de kyerɛ ɔmo adeɛ a mo nte aseɛ asam no kora yɛ nto sɛ bi wɔn mo nte ase na ahyɛ wɔn mo ho akyɛ sɛ deɛ ɔmo asekyere no aka sɛ wɔn mo srɛ mpanimfoɔ Ghana Education Service mo yɛ ho bibi mfama wɔn mo sɛ bɛyɛ a ɛnka mo bɛsesa mo nsa no na subject ne nyina da mo kyerɛ wɔn mo a mo nkyerɛ no twi kasɛm kasa edi twa wɔn mo nufu mo mfa no nkyerɛkyerɛ mu mu na wɔn nte ase esan sɛ tɔ da work na ɔbɛyɛ wobewie no atini nyina
na so teacher begina ho na se ne nua bi kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no na ɔkyerɛ mu twi ya na wo se yi na kamiti ase o na so brofo ne nti ɛna wante ase enti wɔn mo sɛ bɛyɛ na wɔn kɔ school enye se wɔn atom engrofo ka so wɔn ntimi nka bi ne ya kan kyenkyen speak english nso so anya papa ogakasa na kyese nwanwene ese ukomu ogakasa boenti so obi bekɔ akaka na obeti pa de lalai kosko omie na no nkasa teacher bebisa na sam san onyia no wɔdom saka ho bi aka wɔ made sua hyɛ aka ho bi ema kyese nkan kwese so obokɔ no wɔbo nkwan kan saa enti wɔdom sɛ subjects ni nyinaa yɛnkyɛ ni twi emfa ma wɔ mo akyerɛkyerɛfo ni nyabrɛ enkyerɛkyerɛ mu wɔ twi sɛ mansi akyerɛkyerɛ mu wɔ twi keka bom wo ka wo ye bom akoti wo ye frim edi we si akwa multiply we say oho na ebasa de oto no na dwuma ye fine no ate ase na akwa ne 10 long division a wo be cheche makosi ase obisa na obeka say the whole show wo ante ase ebasa emwa enti wonom asre Ghana adisuafo mpanifo adisuafo ne nsem no ye ntie bi mi o school ana meni me ya wo che ya do class kasa wo ka meeting ti ase bro and I find me person your day would walk to make a favorite match because in a AGYENKWA Suafo de ati etew no eya de suafo bi ya wo de wo nsam to dwan se wo ka de ne do so pa na kakra ene etwa ede ama won na wei na dwumade sonko ya ekoso international mother tongue day na chese ede wiase nyina tudi esi honomo na ye de kai kasa ye de twa ye funuma kasa o maame ye de titi wo fie ene ye bo ho da resanse ne asesa kasa no ye ya to atwene ubekɔ fie no kasa kanenu no na nka bia ukrom kasa kra wo kan na wudi sie na wo fere ene de yemfansie ene de yemfere ho na so no kofie bi mu a esam brofo kasa na edi hininti no brofo na ezisi so brofo yenkaja brofo yenkansuo eno ano wo fotu ze brofo na ba bi ho ma tika bu ma brofo ma me ka che de bai ma me no wati eno no de che eba se hadwene ye pa ena worom e che se da bi ye kasa na edi twa ye mani fluma no ye mfa nkyere mo de ne se de kyere wo mo ade de a na nkwada no so sese ne enye fie nko a enso suku mo na kwesi jan apentin adwumade yesene no honum ebi wono ena ukọ mfimfin mantem a wo ye panimpa National Media Commission adwumakuo no akane na ono na etitire ni edema wakasa wase bi yentie no. They speak with us in languages, but the moment we elect them to parliament, they are forced to speak only English, and in some cases we have seen how that has limited the ability of some members of parliament to fully participate in the work of the house. So we must insist clearly, we must tell Ghanaians that the time has come for us to change this and at least select a number of our Ghanaian language that can be used in addition to English in parliament. And there's nothing new. When you go to a place like South Africa, this is what pertains there. You go to South African parliament and there are various languages: Zulu, Xhosa, Afrikaans, English, whichever you're comfortable with. You just get up, you speak, and it is translated simultaneously into the other language. Eni ati ye nana kwesi jan apente wono na akane na oye jobtani edema National Media Commission dwade na se no wono so ekasa na ne krakra mu no na opani a wono na kasa de ma ejumako enyan esia Medicine Education Directorate Doctor na se owura Daniel Anane wono so dia desre eto aso na desre ne koma chechirefo se dia nkwada ne ka no wode wono ye adwene wo fo so pa se be ya nkwada ne beti nsem o mo che na sinti no wo mo nche no twi owura Daniel Anane nso ye ntie no se ye di yen kasa ye ka wo ye zikire ye mazi wo but o ya za obabu abe o sande o ye kasa wo sua wo fiti abra wo wo abofra no e kasa wati woni na neja o nche wo ka wo ekroma a otimini mpembebre nti no ono be mama
ma waka wo school de nyina no abofra no obeta asesen de waka ne brofo no e won so ye de ma o mantase no okọ ekire ma abofra no osanya ade na osua wo classroom no ho mfa so bebre sinde ebeka ne brofo na afi na okọ hwehwe dictionary ana obi ma wa kire ne kasa na ase ansa na wata ase onu ma adesua no o chere kakra se ehwe yen na ejuma ko enya na esiam district higher UNICEF fo na USAID for what the early grade reading bay. Yema yemma moframa our KG in our class 1 class 2 was chas. You who there working kind of addition. Ebisa for any ye owura Daniel Anane wono so dwumadi ase na wo ho e no AKYEA papa no se fifo se frezo owura penting na kwesi jan apenting wono na national media commission ona na wo ye chairman ono no se ye nkatwu na e ka brofo ono no ka brofo no wo Ghana mpanifo mutumi ya ade ma ne ye wo wugina bedwom se ye nkatwi ye mfatwi nkyira mo fa na de wo so wo ka brofo enti nsesan na mo pene beba onse sa de wei ye wa hemafo bi ni ahemfo bi a wo mo de aba senka ye matwi ni no so we school because na ye mother tongue enso so nka ye so koka no we de nam ha no we de nam ha okoko be ka to se Ghana ye manfra e wo mu se o manfra but obi akatwi ba bia nso so ne ye o ka obi frisire mu ba o kasem kasa ba so tichi wo kwa Germany a eye German kasa nkwa no muka wodi bi se brofo na so obu document bi ba hanom na se wo failure eye German kasa and omo wo institution kasa ono translate German kasa ko English so wo ya ma wa ojo 5,000 Ghana cedis so 50 million o mani di nya sika ba Dutch nkwa no muka okwa China obemo hu say without China kasa no wunyo bia wokwa other countries no bia Canada eye den na bibima ye de yafom kwa to nkwanta yira ya kwan sa ama nkwala yi brenano na me so focus wo say university omu wie ye omu colleague ba ko na wo kan omu group member or group member or say gani ni madia me kase wo ho but ontimi flow e wo brofo no enti wono ne nsam a o kan ni twi ama omu tro no brofo no ene ma omu timi di first ebenya first class enti ade anya media mayen Ghana mpanifo mpa wo sere se yanka brofo wo so yanka twi wo so ka brofo eno na aka wo bi mamra hye bejefe na okay eto bia asem omo ka no wo timi wo so omo ka twi a kamrwafo ne beti ase pa eno na bejefe no sunsun ro asofo ne bi timi ka na na yuru before bi bebi ni enti omo nka nyina no obehwe na bebre ya brofo eno ntia bebre ni enti omo nka no we ni wan say mu a wanu ayi ntiantia o we no okọ radio show a o kwa otimi kasa o just o kan ni sem nyina na so ma se bejefe ai konkwa ya na ye ku ye honana ama ye onse nkwala na eche omade se omukro mabre wo monte en wo mu ken afia yo si eche wade na ntia na ama so obi kire wade mu otwi a ete said your picture ne da wani so a wo hwe enti unya ntiase enti so ka se onnane ne ntro no brofo a enka ne tro nya ne de wotime de na de fa ho twere first lecturer teacher ni akogina class ena no brofo no ka bonkum ne ne fa no pass ne president ni na no ka bom no de atro friends aya oba na ka brofo nkwase brofo nko na ka ne sa no enti yesre mo Ghana mpanifo muntie na so pam ye de no no monyere mo ho man kire school no mu na mmofra ne nte de mo kana abofra bi wa ye ka ne se wotro BC wa mo no mo de nya bibia o brofo na de che no wante ase enso no ntimi misao because all the brofo na ekwa bisa ntire mo so all the brofo na betire ni mo ho no makra na ntwane so wo kire mu che no se we de senka minim we de kameti ase enso brofo nti yo adofo ye free life iso na ya de ani akire mu nsam fufuro mu ye ka so gusu tie wiadum ye no KASIEBO wo AGYENKWA 101.9 kasafidie so Facebook no so eya AGYENKWA FM Kumase 101.9 for adwenchefa obra na wo normal test line here 0204 905655 so 0204 905655 so na yenkenkai emfa maum NDC amanyokuo na bie puna to hodagba se wo bia wo pese wo tu frank adma amanyokuo no etumi enya frank atufo di bre no bo modien na befa wo form so na sa form so na kane rector Adema University of Professional Studies Accra UPSA Professor Joshua Alabi wakwafa mampani dada John Dramani Mahama Diamano na asi owie ne ebisa se Mira Alabi what's up edia na ekwaso eno simuntie de ekwaso mame ne yenkotie nsem a
ɔde to dwa. From a very, very challenging moment to prosperity. Again, we have a similar challenge. We have the experienced hands, and they are all available and ready to support His Excellency John Dramani Mahama. I assure the poor of this country that under the leadership of His Excellency John Dramani Mahama, within a matter of 2 years, you will see signs on. We will first stabilize and move, and I'm very confident that at the end of it, the NPP will never see power again in this country. I'm very confident of that. So we thank all of you for coming, and we thank the leaders who have worked so hard to make it happen today. And we assure you of very, very, very good contest. It's going very, very interesting. It's going very lively, and we are not going to throw stones at anybody, because at the end of it, we are all going to come on board to move the power, to move the party. Arafomi Ralabi na yetesa all kasa no wotire muane wakogina mampania na mu afa ne form e de akwa akoma no na wodim se mprempre Ghana se de sika sam atete apansam wona mo ba se sika sam de bibu mi mu o na ti jen se nyankopo ya adom mampani na da John Dramani Mahama Ghana fo hwe nanim so obesia ba ne ba monto majo Mahama daddy o dende monto majo Mahama daddy o dende wase ebeye sa boa ama papa na be Ghana fo afra hunyehiem na o ma bato no so no ebeye fanta bruta ebeye nigie ebeye akono efisence se nyina deda na akwam wantwi bia ni ba bia obia na momra ne nhyehyeye o mo de ato no so kopem se eye kotoni mabosome no awrade ya doma womodi abato no ebe hyehyɛ so enti ahwa na montu a na womugu so omutuo na de obeba beye no Ghana fo NPP nyamako no biom krasa mbeto aba de ama NPP amanyokuo no yetua ensem no so de ane ekwa kopiem ewe kumfi mpoano anase kumfi ekumpoano ye no wo ekumfi mensimo emfimfim mantem adehye te wono no ma no dam omu twa adwo akire sese de baabi a wono mo beda ayede de ama won enti ade ebesa na wono mo soro egujam ne nyina ne sepoa so che atwi de afa wona fie suma meka sei wo mu enya baabi kura no mu de omu tiato aka wo bi mo masese omu kuku no mo kaka ye akire se wono mo namfofo abusuafo bo wono ma wono ma epoaso chi ne nu fia na wakobo ne prumu nti se bia ne jade ba bia na o ma kwan na adonyo magu semponchi bom ba bi na benya na chese de ama o se ansusu wanya ba bia mangu dua soro ne nkofo tete yi a chese dro na jo a eya na asefempa de hia kasa e chese sansem o ekosue wono ma tonkra de ama wo mra hye bedwani ored manyamfo abeku krense besi ne wono mo tehwe emfi ne hono sanso aban kra jepani ogire mo mpatam hono mo oronyamfo ebineza moni no so so ma tonkra de ama no wono so nya hwe emfa sansem no honto mo kasi so dua se sempanimfo anko ommoa anya hu bibidi a ene emfimpini na aduonu na ya ba ebeto no wo mo nkai se wo mo to de atia won so bra no bo no me dani na couple what to finish we na ne wa mo so e bi am so ya ya oda ya da ya go so to se sra ban mo bo so sa da ma to be ru bi I said better idea the human dan fa then the sra ban no mo na o to one significance da mai puno be fear o ma me ya wo kire o ma me ya wo chensi asa ba pa o se sa de mi na da mi 20 we ya ma fa na control my ba be de mo ba wan ye nya ye bo mo za me atu ade mo ho pe o ka tena da na wo wi afi wo bo wo ebusuafo na wo ho nyimpe nse sa ya hwa eni eti ye eye adehye bia wono wo ekumfi ekumpa no na wono de o ma de sere atudwa na no achi no na owura ye frɛ no eko kakra nketia wono ye assembly member e ho no so de bi eto aso abubu dan kakra eko nsum and ye just the orange na bia na dan bo so akwensu nti sankeri nya ne pomasibiri na sankeri tum na nka yesu anokwan anka ono no bobwan o motum na maka na da na abuko nsumeze tamen ha menya by 20 se oko na ma aka so asisi ano obe no pon da me dan 20 ni na motum maka na me manka samenyiri freezing na they are over 100 yards away from the 100 meters away from the sea. Ne krakra mu na wahene ya wo ekumfi ekumpano na chia ya otoso enan ono so edibitu aso ya wo che na de hia no wo mu bra papa pade poaso chene ya wo mu no hadwere na wo yi ne to nchen so school dan kra de suafo betem asua de no eno so wo mu edibi no function is the one shimmer was naba no option from when you are kind of when you are holding otum
onyasumbi na akata kasumunu se wade this is empty now them not say oh mo from ko school obuna most no ko o ma fon che alma ha na je awon suitable steady environment I want say na cho customer all the way in no sit down ya what is okay no ma say no po wa kami honorable what is okay be let you see no Any eti so na na twan ya otoso enan we hina wo gire moma adehia wo ekumfi ekumpano na kwasoche yirfa wo mo odo so akasa wo ho adehia ma ye gira we so na ye twe ho abaye ba ye de mboko amonone ensemu He wants what's wedding is it? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, where your hospital? Sister, where I imagine there, few hours to my wedding. No, Monsieur Semo, whom I yeshepe. Linketa was a mikunia. My husband is sick. Hey, Jamo Tornado, Nabas and what's the water tested positive for malaria? No, never into the one for ambulance. No one. Up ambulance. It's not a bicycle. No, nothing from Kakabo. No, kick. Me wedding gown me make up Nina. Sometimes nearest pharmacy. One meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for malaria druna. Inyo. No ye na wanter. Mukuno china nenadi. A brante pa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No donna. Man no ye donne. Indeed, woman malaria and cold to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwesa egede nkratoi ajatum se eye. Anokwa majiha hamedi. Me pa chinyejefo na namajiha hamedi sa no. Doctor Amagashi na mekamfo de amount. Yade eya etunya de ote ha makasa no de ha maka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Menue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a yenyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Doctor Amagashi wote ha makasa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so si manum ho otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa etinyente ne kuma bonso nkronso ye hwia. Doctor say ne no ntontia waje ha medi odi tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe Dr. Magashi ya kira kwan no besa dia maun sanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medi bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira Dr. Magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabi amiamfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. betu ase amagani Magashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kwasi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a yepon anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wama me ho adwiri Obiara ribisa neda me shiva on a payment and wasn't brodo me see all your alternate fatigue in a fever so on a pay me with pizza me see all your alternate malaria any more general body pains but I'm free sick of alternate everything be alternate take off in be the ultimate no alternate malaria fever no alternate ni mu fatigue in a headache no alternate we jam when I'm young no alternate Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya you borrowed them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue in a headache, no alternate. Weja unami yao, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya you borrowed them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo. Nam atinate adofo ye science mama kwaba edmo ba wi adum ye no KASIEBO so mani ama no nsemu na yemfa ma no ne de ento mo so Nigeria eye Southern Delta State wo cheche ni ba kwa wo che physics papai mami ababonten
ama neka abetire nsemu de akire CNN Al Jazeera BBC nom na ne nyina ne saka nafuam yensa na Nigeria bato no eye mampani ene mrasebedwafo de no womo ye ne senator no aduru so na ono makoto na hwan na ebedi nkunim ana hwan na ebewe en wo kire se pa se de obedi nkunim no nyina yie na esi a Nigeria man no enya maye mu akono wa ubedi nkunim wo manim se mampani no wo bebre papa rese chire ni chira de na busumi bia sika wotumi nya aye 30,000 naira ah what the bad dollars famu a aye $65 where would $1 is saying $2 3 4 65 na just say ketere se enwa wonu mabrabo baabi bia na aye wo mo yese enwoma suatena na wo senka aban ni manani ku ho no o manani nko ho ade be sabia so enipa doso enipa dore ya na edore enti ebekwa akoye se yes breban ana yedi atumi aba nwoma suemu Nigeria mani mu enti aba wo mo batuwei wo bedi nkunim ne hyase afa hunsagu uti aje se wo bedi nkunim atwadwo me hu ye nko obi a wudi nkunim bia da sere nanam enso hu ne se wo bedi nkunim wa abato nim no wudi su na beko wo se wo mu se United Nations educational and afa scientific and cultural organization UNESCO wo mu gu Sudan den na se ama wudu a etumpon no webe wo mantumi afa sika nhyɛ ngomasuam kra no na enye wo hamabu pen aduonunum afibia wa akomasika wo mutwa ade matna ye ni mu na eno no wo kyɛ sɛ wo ba Nigeria wo mu dia sa UNESCO fo bo dia 25% no wo mu 8% pɛ ye de babra enu time pon wotumi dia bo ho abra enti da bia na ngomasua ne da pubunu mu da bia na emem wo mu sika samonye o se Ghana ani ama huduo bi ne abibre matoye abibiman ekuom no woni eto obehuna man ne papa ata so obeto obabewie no na nkonimdi obi nya yanka wo so ode bua wotemamuni so woto no mani tumpo no na akwa ebu achibidin na wogusu a wakasa no en wo bua kontache Nigeria man no enipa dodo o man ni kura empo se wokasa wo fa ni suku famu a wo bodura suku a wodo se ya dantamu se yesu apon se ya ahyase die ni mu no enipa wo mu se ya tem nanso nhyehyɛ ye de bɛbɔ ho abra awiama ntotoye atumi aba no no eye boachibidi okasa en wodi mprempre miche incumbent president Muhammadu Buhari so obetena so mfie porepore nwotwe papa ni si a wosu wansi wa se bibia no obesie no enti wa wo baba no mfa na hoguno so wo me bate pa famu ngobu adi wo manimu wo mana ya sakasaka amani pa bi so fatumi ahwe wo nsama de wo mo pe an wo no mo yo ana mpanifo hudu obi epe dibre no wo de wo mo di ntutu dwa enti ni nyina ne se ye bisa sem eno nipa ben wo hwo manim se wo betimi ade nim wa abato onum ana so o enipa ne de wo mo doso nanso enipa bu wo no man ko mo di nkurim man ko mo po ai kyerɛkyerɛ ni wonyina nkra ne mu ntete nkra ne nsi gina yeda bia na de obekwa akoka na nkɔfa ho ɛkyena bi na akɔda no wɔtan eti de ɔka ne sɛ de ɔbaba no wo mo na bosuo yie na wo so nkotokwe pa arafo ye gina we so de nsɛm a ye de so mo awia yi ni nyina asi ha na ye ka wo so gusu awutie nsɛm ne nti kɔso na fa wadwenkyerɛ ne bra na yensu ye baje bre na ya kenkan adwenkyerɛ ne kama na ye de amaw enwuma kuo bi na aso yasene mu origina yi said ye tie bia no wo mo beso ye mu ame de dan ne dan nyina nsɛm asommo enwuma ye Skin City Laboratorium o se emfa ho ne redi a wukura redi a owo emfa ho ne said you already na papa ya sesei o se bra na yampa ade a wani ehu ne edi ho adanse eniema ne nsenkyere ne nsa no nwuma papa bi a ekoso ho nom no se wokɔ no odom de wura ne lab ho sei twan adwuma wo mo baye no oni padua no ho no wo ne sampa enyo obia ne hia sa treatment no obu ho ye sure we sei keke ne ehu kwa be fa so ye be ma product a ebe no product no so wrinkles bekɔ wani ase tuntumu atwa nkanko ebekɔ obi ye tuntum pa nso na nso oben ni nyina ye treati ye malesma mekire na nso oben eniema ye obi wo ho awie jam ya eboi ahyesuo mo ni nyina ye tantan
acne ye pimple ye wana woduo obu onu mo wo betreat e beko no na eja dark spots ni nyina wo ye ho adwuma etu ase kra e ma sa facial blemishes no wo yi nyina free ho na wonu mu creams e ye ho adwuma wo beka se ye nkonya anti-aging cream be mu ani mu ada ho e be ma wani mu aye se wo 45 years aso wo mfie dumienu already ene be ye fe already ene hwe technical as me ma me bese kala bia bi wom yo pa ye be treating nyina ma infections e be nipa nim nipa ready so e be di boni jadi da ho eto ho stretch marks ye ya ma woni a ekoware wo bibi nti aponto bi wo peso ye wanim kama wo nice e just say ubi bia ye beautiful no e Skin City Laboratorium. Chocolate skin, dark skin, and a fair skin. Ningina ye ho adwuma. Bra eya sokori mampon. Wo besi maxima ho say shine. No wa fa ka eba affordable house. Wo mo main gate wa. For 0248 9362 97 0248 936297 ebajoso na ye ka say abi national savings and loans what way to suffer say bray na omombo do sikasam twetwe enkon kai san say prepare wo mi sikasam akoye din e de ma binum wa anyi odwuma ko be so mo aboa toto nneoma da ne da no na wonsa edansa ye mesrofo ni twem e wa bi national savings so mo ye krado so ye ankrankra adwuma eni so ya ba adwuma eni se bodwa na ye ade bi da wo ye obeboa sikasem egira brane se bia ne ma bia ba wo pesika kwa koyie anampo wo pedwetire de hye bibi mo se de adwuma ne tie bia da worom ebeboa account ahodo ebe checho na so bia bi ene esan SMS banking ni internet banking tino ama banking no ayembe ba bia na bia betime yiska obetime so disika ato worom wo na kira kwan main office no ewo adum kumase wone ajekum abrosa tintin edi enhwani mo 0270 010026 Lufa tablet ne suspension to Binko Pharmaceuticals in Sano Juma. Ohunam ye umre wonu mu atso. Ohun aye hyehye. Wuti dwa wo say gaga. For suspension ne mamofra na mpanifo ne nom tablet no. Koke o kanim rom castle hwe ni mu ne frɛ 0541 26872 and ebejoso. Na ye can for Prestige Electronics at the amount. What we say can just say promotions from ko e koso e promotion. Ye chanoma ya tunoma gum enti bra na beto bi ni enchi obi enka ho. Was it TV set and our gas cookers, home theater fridges, deep freezers, AKYEA and nketo ni nyina bi e wa hye hodomo. Samsung show and na obetime ato e soundbar washing machine ye keka ho. Na woto sa nyoma nyina no na ye kettle, iron, blender, rice cooker, no yanton, ye de chair, ye can't trust that ocha, ye ma 1 year warranty, ye for new money coffee, and fanco says your kitchen, fanco says your dem, fako use it, nessa wanted to my fabra, na yes, son, and I yes, no emfa emma, so what ton of sentiment of here, na a hair baby, na de quite the baby came aqua jaw, ye not a casino, a report junction shipum, and I'll be who ye fray 0553 319455 and a 0243 414 822. Any AGYENKWA Swift Go. Bomodia. Na kwa wo Play Store ho. Na download the Swift Go app no. Na ye ma 40 to 100% discount. Enu ya baso body e de ma yen customers enu nti e many pebi de ho ho se. Fees wo ho Swift Go no wo nanti ayede. Baby bia wo bekwa ye kai ene de wo kono. Eye edin ba akopɛ Swift Go. What wonum ka mu awa ahotoso. Wo de ho wo ho. Wo betimi ada said you pay bia wun stretchy HS adroba for na eka hye na no kwa wonum nim de ye de wa fantete yemu enu nti frɛ 0302 905777 and 0501 647600. Now me come for entrance University College of Health and Science at the amount. Ye can't trust admission no AFIA enunti ko ne ko fankrata ne ko gintitie e wonu fremo eba enufra de bibrem hanum sei no e school e na ehuru edikan na pani kwankyerefo na se chairman a wono e na Tobin group of companies wadano owura amotobin wono ne san wadwumani
nie ade bi ode bebe dwaso bia eyade papa ene wode bi aba bi brem hanom nyina no eno ene college a edem fua ya wonom eboa ma omanfo gentete wonufra mu enti sabrede ye ka tro se bia na ye oda ye so na eso no hu na chichichichichira ye de ato waboboa no ba bia wo bia no bomode ansa obetu ho anamon na wo so akwagentete admission no ekoso enti se wo pe enhwemu bia da Mr. Frey 050-908-6631 and 050-908-6651 ofra empenifo bejoso yamwa nanso yemanensa na yemfa won mun call Cambridge SHS or say yes you can and we betimi oba no se wabon se de na wuni ni mugidi a Cambridge SHS ho nefa woba no ekoma wo mo na eba no wasi registration make say wo mugusu a wono mo yem program say any school ni mu ye general science business home economics AFIA eba na admission sem na ye fe free SHS 1 go 3 ye vacation classes the SHS adesua 4 and ye SHS classes at the JHS 4 and to wonder SHS no nim de okotro nim de okosua ye wo day and ye wo boarding AFIA wo wasi examination center e wo school mu enya afi na oba no kwatena ka mu akobo samamo bia madroba ni bia tima kwende akoto wo mu agu ahwe wonu school okra so okotro nso hwe no na wo re fidi akoso bia for 0599 267277 0599 267277 obajoso Isaac Paint Enterprise ashe ye ho na paint mokuku da mon sabeka enti Isaac Paint yan kan tro se we ye enyumakuo we ye ankrankra nipa biada ekuo biada ye mu hia paint e de atwum fie hu no mofumani enchemo na so esanse ho de paint mu asorte wonsa ebeka bi paint e wodi twi dan no eye afebo je se dan na bubu ansa na paint we mu se eni ho no mo woda no ase afiase hodo wa fa Isaac Paint ebeboa ama paint ade betwie ni nyina befiri ho no paint papa chese wodi twi dan ho a sample dan no soso a eboa ema ne ejae we nyina no eboa no eda fam enu nti kɔ na kwaje wodie na momfa enkotwe mo kwa ehye bebre ho no ede ma dan no wasie wie mo kaka se paint ben kwa na be ma eden ye yesie wie ne fe no ada adie eno so ho akwankyere wode be ma Isaac Paint le twa kwan e okro from tips dan ne mo ena be ho sanso na de chemson so controller house kwan no ho no ma wone ka fam ene boso Fred Dr. Azeman 0243975756 Dr. Sabala magashisia magania magashia na uhuwa magahoho minia wayari ya che onantia no oyadi odi echina che okoso ha no akoso ha wote ha no akoso ahwe nanso ni nyina echi wonsa de wote ya na atie me kan for Dr. Samela magashi di amount wodi ye ne njoje yadi stroke wodi ye ne asthma wodi ye ne ulcer ensanom na wodi she bia to mu ntentai enubone fa na no pa wi anwumre hania wo yam eso asese edwudwamu a echere se de nsuo beto amframa di kai ate gogura pansam kidney yade awudo ni nyina wo ye ho adwuma na wo yade a wode ba no kra e bia na tumi bi ta ekire do obeka cho se yade bia mfridi efre bi oboa yade bia mfridi efre na bi wo ho kra bia na honhon kra sa ta ekire eno sa ni nyina Dr. Samela Magashi o macro Kani police association ni mo wo ye ho adwuma one crime prison junction eye kaso honomo a eno so be 0544 580936 and at 0547 044307 Dr. Samela Magashi ye adwuma juada edikosi memeneda na ye ka wo se insurance company ye edimu ejina brane eba ya che worum tutu nyina kwankan se yan kan chiro se worum pe marketing executives nti ba bia wa wutie me bia no na watu ho anamon wo se wawie senior high school na se tertiary institution bia akwanya wo honom ede emao enti free 0546 633426 and 0244 378896 odu CV babeja ewo Agyenkwa FM ha na ubisasa Agyenkwa FM ye wo hefa ye wo soa me Matel Junction Tobinko Abrosa Tintin mo fra na besadia to dwana wonom ebeje so Adofo madwen free Facebook no so na yedi efrase na we Isaiah di Isaiah Ventures kunum jani hwe ani mo ho eno se NPPNDC the same documents abekronsa wo besra na nanu mahemfo empanimfo a muka bi ewom se mo amuntena se na monhwe wo man ni mpuntuo no na monfa medaga nafo na monkyere babia yemfa man ne mfa anya sa mugya NDC dedeba ne kokoma fo ne nsa
mo be say no owie ye no say #rest in peace Chris Anachu and chiaka say o de ma me boyfriend Alan Kwajo Trematin or 2025 president and a lawyer John Darko Swami MP hopeful. Manu Brofredu Edumasan and Odidi free by ye. And I was say, Ebra na kanema mpeni John Dramani Mahamatia Joshua no, yehu ahotre and kwankom osuni adutra yaudipa Ghana for femono nyasam ketwa. Nanyamia ya adumne se we free Ghana for so na say, mampeni na dodan kwaku fo adwa ba e dia somdua breya, wo se wo samba. E dia ba di bio na aka wo ba beje. Wo bi so, e dia ba de esan se dia wo ho nya sese ye nyina no, mampeni na dodan kwaku fo ado aye. Enti menu se enkebe ya owura John Dramani Mahama Pebebi Tesan sa woda so bedi mampani de enye Ghana ha. Fantastic Wilberforce different secretary assignment so and was the MPP amanyoko no wo mo agitum se ade no mo antwantra wo mo ntimi ninkunim bia wo Ghana da o mo so be break 8 o be break 10 o mo ko break no wo he de mo ya Ghana fo ye ni kuro twari se hwene santam ya so kuro twatwa ho ye nwutibie ni amama breaking watche enti eze de age wo mo ane so metwa ntro eltumfu tregu Ghana fo ni se da be ya Ghana fo be maintain o mo na nso amfa na aiso edini de free mazi and I was say Ghana Education Service mo tene nkwada ne ka no eno ano no mo mfetwi kasa encha de suafo no ade se be ya problem bi e wo hodum se bia no ye betumi asolve na se quiz master na ya no better problem of the day ni ya kan gwegwegwegwe ete bu hodum kra wo tikra na otia wo ya we nyina ni hwe hefa wo se emwa enti mo fatwi no enkyere na mofa no enti ase na mo so etwe ne sa wo se ncha so konkoma master na goshi master mama no beche so oya quiz so check mama no Elsa wo betena se a wo friend Elsie mu baako se mo kike na se wo de da se kwesi kwa so na se guru ana force na mani huru ni ede ya ni akeka bro bi nai ya na misuma nkwale Eden na sasa mo ye ke nana ana lufat nsafo hene was it there incoming soon birthday boy asem na yekese Daddy K and 7 members committee ewo abasi fidada no hwe ani mu eno se sister Afia woni ama ewo se yesua ya ye kasa se de mofra na ka ne mpanimfo bi ka no Ghana mpanimfo no abrabo ni suni ban bi ekuta omunti da bi on pese omutu mfuturo gu Ghana fo ni ana o ka brofo onso omo be ka mpe opese ni nsem to wasomunti ende opese wo katwi ema hu de opa akire na mumokodi ska no ko wie ska ne ye kwa akopa no yia wonom na brofo be kasa what you say oso wo ko man bia mu man ne ko no ane kasa enti ye ne nwanwase age ne mata ye ne ase a da bia brofo oso ndo de hoahoa no ho se oye Ghana ni na wasan free Israel ase enti twi ne de ehia ne pa twi ne de ehia na ulufat wo di abaha di abaha ho de no botra wo adedua adedua ne de fra nwa futu e na wo se ye nani je ye na ho sepe na ho a ade Ghana mampani na do dan kwaku fodo aye de ma Ghana post adwumako no wa yade ama na broso wo se de Ghana fo ye hwehwe ni Ghana fo hia bambo efra post fo nti akade ne kose yi ana cheso mo so atimi agire mo abotima mu fo ho ban yi we amisko pelele di frikasoa AKYEA wakumsi ntuwaso osi se NDC fo mu ni se ministerial nominees no mo approve o mo a ene sa vetting process no mo ko bi ko yeden na mami se wa adni de fitafo osi Ghana enti da bepa na NDC MPP se bi ojimi ye ekosue etu obetwa aso mu ojimi Ghana fo ena we ba na obeka ne de ne yehuru de akire we ba adokodoko sem ko no mo ka kire so ahuo wosi sa mahama ne dom ne wo mo ka ho nyina no NDC emwa Ghana enti Ghana fo ye nyanka se yemfa ye ho adwene na wo ka kire mo se twede mpo Nyankopon wote soro Wasu ya nasi di frifufo no siya danyami se boku dede no aba from kra nchi akasiye odimoni monyamfo Benito Usupio AKYEA taxi driver di free aya Santase Patati station wa Prepo Junction and was say
obi bia wo Kumase na wutie Agyenkwa Erade enko nwa no onye nhyira na wo muguso mutie wo mayemo ene adwuma enchia kase wo de ma me boyfriend no nyamfo Alan Kwadwo Chematen wo so dru Aprepo Junction say ya Gentle Giant na billboard bohobo ya fefefe na we na nakua mo aboate na abodi fable Kumase Central Dr. Baumia is coming o si sabre wo hu ne say Posifo no wo mu dwumade wo mu di fa ne nipa bone fosem ho no eya ade ese wo no mu bo adwuma dendende pa enti wo hu ne se mu amampani di akọ wo mu no ebebo amantotoye ne nhihye nyina akoso owie no se nchia kase nkoma engineer Benjamin Arthur CEO de Mafa Wages and Salaries Commission na wo bi o ebi ne ho when so ya sebedi from Mekoma Himfie or say or share life for Gospel Oak Barber Shop ewa Mekoma Himfie ni share ni mu a or say ochia ya wie yeso ya chia bema Philippo di fret metim anti mage store ho SDA school ni share ni mu and or say NPP abai eye wonderful wanwasem say eba ni fresh HSA wonu ma ya ade panche kase o de mane maami Aunt Mary ewo jenin so brefo wa for still na corpora no I salute Madam sir and what they say all correct madam or see what the free swami police station area wa me ha was see Agyenkwa news wonderful yeah enjoy news ne pa ne vibe na etwagu ewo Golden Kingdom ni mu I brefo wa so boy adwuma madam aboa Ghana papa Kwadwo Asempa Furniture Works was say news no edem na ne ra ho pa ne ra aho adukudenta ne ra ho de Kwadwo wa mfama me sure say be ye atu asem na adofo nyankopon ye adoma obenim so me ne da to so nan e na Christian achu 1 week e kwaso enti ubi apeso ko show respect bi we kra de nya last respect because enya yiye ni nie e 1 week celebration we na celebration na zari adia any dia celebration we a celebration yo ye nyina ya beko na ya kwa jam ye nua bema no enti yesre rade se wonko so amfani nsie no fani ntokokum adofo ye fa na ase ma laji sidi be se ba ni glaucoma cataract trachoma ubetu kwan ana huhuma wade ha bema bi gire mbegina so no abone se hu yiriba na fam na watwi wado so wade nche no abrese as wo bia fo wani so huhum no bia ye onye do asa no ni nyina wotu ase bibi bia fa nemu mre ye ho ma matoba ha kotopechefo meme yesisa di gubotomu da bia pia so saa onso ya be ma ho ofepa nso ni anigye obi tencha wonta so ne koja wo yire ene koja ne woni ba wo mmobra won paso a enko nka njo koja wo yire kofe so na monzongo ya be masalachi 0266 66 number me kan me ni age won tere kra be sere and 0240 994362 Sana na fofo no Glose Spiritual Herbal Center na to safra so sunsumo ha nyina fa bedano no hwa no emfa ema ne wawia wade no oto ade on pese obechi aka ne wo no odi wani wo sunsumo wo kansa bone de to so wo bodua e wachi ede ne wo no ankasa sode a okanchie de gu abra boso mesro akoda na fofo no Glose aso na sankrofo nyina no yenyi won emfi wakwam na fa hodie enya wodia e be sa adwuma wo ye bibia wo ye bia na be konkan na nature kwan wo pachi number 2 obose kwantempon no so na wa fry 0245167857 Emso Construction Limited or Simen Control say Sebana Densia or Musima near for say so beto so moku crew story building as one and homia ebe Johnson Omuma won say was said that so apartment offices any factories ningina fa honsem beda wo mo plumbing works ni installation one mo ye madam foforo ne danda den na sa na electrical installations nso mo ye no wo mo ya ye painting na wo dan ni si wo mo a shine na bekum bebe wo bete yirem wo mo to totals renovation and maintenance works ni na wo mo ye bi eno nti bo modin ya na 0244 843480 and 0202
2888 wabajoso na ye ko Dr. Frimpong Manso aseye ewo tete mofra Herbal Clinic ne akwaje ayaresa wose eni wu ha fa beda no wani no eseye no entenase mane nseye oda na mekani eni no nipadua ne kanea wani ye bienu ye awokɔba mpo da aseye na wani beseye wani beka baako ebasada na kyese wabrabo wadusum anesa enti wose glaucoma na etete wo ete abesi wani no so wo hwade a asenwusie asebobi wani so anampono ade ne ben wo hu ewakira wo hu da bia de wani prusuo wani nti wutitimi dwowsans wani tutu ato wutimi nsi utrase wose eye haw kase na nso nya haw bia fabra no mfa dro enka na sa haw ni nyina mfiri wo sekan ka ho pane enka ho ye beyi wo ha na firi wodom ede amaw wo stroke no dwe yade etete wo pressure mojabroso si kire yade ne keka ho no doctor de dro be kan wose ebe nemu ansam a enemu san yade ahodo no akotibie no enu so betu ase be ma masam enkonkan waye mere basa ni jenifie misro kona doctor mwa ne gina na so brane afa wo yefuru yade no ekura ba yem aduane to yem abuei ekom de wo abuei wose oha bi obehwa no na se sunsum nsam a sunsum ha no de beda no a ye bonada ne ba bi efiri ba ye biada ye sanso amana san na chi akode wo ye wo sunsum no ye keka hahama asieni ama bonada ne no nya fa hodie doctor abi na prom de ato no enti frɛ no 0240833297 Dr. Chakwan wotano so apatrapa kokukrom eja mensa bonsom ho no ano ne won eboso na wo bo doctor mrane Dr. Frimpong Manso a drowura ninie anase drowura no ankasa nie na chese bibia konkan de ama doctor begibre na ha bia de bekobia no washa no prekope de ama wo Seban installation ne service na hodo a air conditioners conduit na pipeline refrigerators and washing machines new air engineering works Master Jones Sano na me kanfo ma se emfa baabi mo bi mfa so kwa na no achenchena ena adwumayefo no mobu na mom de obeya ma adwuma no ho ate asem bia nko ba chire ho asem ena me kai yenkwa Brepokese County Hospital Kumasi Girls Senior High School hwe ni mo pe for 0501 809085 and 0246 480617 Master Jones Sano wo beje wo so na ye gina we so de awia KASIEBO de besumu dumienu no ne nyina asi o mani amano ne adwaton de ne adwenkyere ba mu ye de ne nyina asi ha ye de na ase be makojo safo Michael Kantanka eye one man contractor sensem ne mu chiro ye kenkan ye bibia na eye Rashidi Akini the writer e de ko Facebook no so ma wo hwe bia YouTube no so e ho so wo hwe